Onipadua no ahyase ni asase. Ho na wo hye wo saase. Asase. Ho anso ni wawieye. Ka kire odasani se de ote no saa na dote etie. Na ehemfa na dote tie. Yetutu ye ni a yenhunu. Se yetutu ye nan a ena okasa kire yen. Okasa fa yase. Asase. Asase ya jensa. Maame batampa o ma yensuo sa ma yenufusuo jensa. Wona wo bepo sanso wo amna donko. Wa na wo gramo sanso wo akwatia. Awo firimamu. Enu nti asase ye oba. Asase afua. Woma no abafua. Obewu nua oha ni nuaba apem. Maame jensa. So kra bi ba wiase a asase ya be ma no honam mo no. Honam trom. Honam fefefa nkekawa biara nim. Abofra ni benyini be ye panini a eno nso eya asase ya no behwe no. Obedom ne ma nuaba ne hahama. Onipa a wanya akwadworo na odi aduane be hyefom no asase ya makom ne no. So dasani kwa ne kra achi. Na se onipadua no dane amu a obi anye gise asase ya. Na wo ahwe se asase ya be ma onipa honam ankekan bia animu. Na nso ebeduru bra onipa de honam besa akoma ni wura no na emu nkotwa emu ntwereye ene sabi emu yade. Na nso so maame batampa bumfu oje na ade wa anigye mu mpo no se saa okra no besa ya basa asusu biewo a onfa honam dada no ne bema no na emom honam foforo we kire se asase afua eyodo enti wonso dono na dinuni entu nwura ngu basabasa mfa powie ntu asase so wa bra onim se empro na ebese asase no ne kra no aya agunsa asase ya eni asase afua efiri se onipa awieye na setena ene na hyase eya asase